Mama w'akwaaba aha yɛ GCN page so me din de Adwoa Sekyie ɛnɛ ne da edi kan a wode rehwɛ me a mɛsrɛ wo na wa subscribe to my channel wo wie a na wode wo nsa amia bell no so wobɛnya notification ɛne saa ne news a yɛde bɛtom biara wobɛnya bi atie anaasɛ wobɛnya bi ahwɛ wɔ GCN page ha. Ghanafo bi aka wɔn adwen de akyerɛ ɛyɛ Owura Adakabere a ɔhosti program a wɔato no din Me Man Nti wɔ Neat FM. Na wɔakeka wɔn adwene akyerɛ no a wɔkyerɛ sɛ, sɛ NDC amayɔkuo no wɔbɛtena ne show no so na sɛ wɔreka nsɛmhunu, wɔredi nsɛmhunu, wɔredi ntorɔ a, mɛmma na ɔntena hɔ nhwɛ wɔn din because Ghana asomdwoeɛ a yɛwɔ no koraa ɛyɛ enough. Na NDC foɔ no de kakabensɛm yɛ wɔn da ankasa. Wɔn atena opposition akyɛ no, ɛkwan a wɔn pɛ so wɔn pɛ sɛ wɔn fa so biara na wɔn ba power na wɔn bɛ fill wɔn pocket no ɛna wɔn ɛfa so. Enti sɛ titiriw paa yɛ Sammy Gyamfi, ɔbɛtena ne show so na ɔredi nsɛmhunu a ɔnka nkyerɛ no, na ɛnyɛ saa ɛna journalist ɔbehave. Na deɛ nti a Ghanafoɔ ɛreka sei nyinaa ne sɛ, ɛna ano na Sammy Gyamfi a ɔyɛ NDC communicator anaasɛ communication officer de ma NDC amayuokuo no kɔɔ show no so. Ɛne nsɛm a Sammy Gyamfi kaa no deɛ ɛne bebree. Ɔka nsɛm paa ka nsɛm paa kaa ara kaa sɛ wode w'ani kyerɛ mu wɔ Nima, baabi a His Excellency Nana Addo Dankwa Akufo-Addo te no, every blessed day bia Nana Addo yɛ party. Ɔse Nana Addo ntu kwan o, ɔnkɔ baabiara, Parliament House koraa Nana Addo nkɔ. Da biara ɔto party wɔ ne fie no anim. Saa na Sammy Gyamfi ka. Na ɛne Nana Addo, kyerɛ sɛ ɔtumi da n'ani so te no a, na kyerɛ sɛ wakɔfa plane na ɔde nam wim, ɔdwale gu yɛn so. Nana Addo bae a ɔmmɛyɛɛ hwee. Factory baako koraa Nana Addo nsii. Na mmom Ɔmanpanin dadaa John Dramani Mahama, factories ɔsii, companies ɔsisii, ɛne Komenda Sugar Factory ɔsii ɛyɛ adwuma. Ei Sammy Gyamfi nsɛm ni! Yɛate. Sammy Gyamfi kyerɛ sɛ kwan a ɛwɔ Ghana hanom nyinara, wɔn green book no mu no wɔn yɛɛ. Sammy Gyamfi kyerɛ sɛ aberɛ a Ɔmanpanin dadaa John Dramani Mahama wɔ so no na dumsɔ nni hɔ oo, yɛahu dumsɔ. Kyerɛ sɛ ma Nana Ɔmanpanin dadaa John Dramani Mahama yɛ the best president a Ghana yɛanya. Eh, Ɔmanpanin dadaa te so no, Ghana yɛntua water bill, yɛntua light bill, kyerɛ sɛ hɛ, ɛne Sammy Gyamfi nsɛm deɛ ɔka bi paa. Deɛ Sammy Gyamfi nsɛm a mekeka yi, nyɛ ne nyinaa na ɔkaa ne saa, but deɛ Sammy Gyamfi paa ka na ɔpaa ka akɔsi nyinaa ne sɛ, Ɔmanpanin dadaa John Dramani Mahama yɛ best president a Ghana yɛanya because ɔbɛyɛɛ nneɛma paa. Na wɔ ne kasaa mu na Sammy Gyamfi kyerɛ sɛ, NPP foɔ wɔn mfa Ghana ho nti, ɛyɛ second lady Samira Bawumia ɔretu kwan a, cars ɛdi n'akyi na ɛbo bɛyɛ hundred. Na particular one bi wɔ mu a, V8, wɔn fuel no ma na ɔde make up artist agu mu, ɛna make up nneɛma gu mu. Ɔkɔ one minute na wɔagya na wɔayɛ no make up, 2 minutes na wɔagya na wɔayɛ no make up, till sɛ wakɔdu baabi a ɔkɔ sɛnea ɛbɛyɛ a ne make up no ɛnsɛe. Kɔtanic Motors ɔbɛma ɛyɛ 3.6, yɛfɛ ne sɛ ɛdɔ. Adakabrɛ 82 dollar ɔmu use no yɛ 3.6. Wobɛnya 3.7. Dɛbi, deɛ ɔmu use a ɛso akonnwa no ɛyɛ 3.6. Ɛso akonnwa. President Mahama. Yakata toɔ. President Mahama ɛna akɔtɔ, ɛde Ghana fo sika akɔtɔ Tundra a adwuma Tundra ne yɛ ne sɛ ɛso akonnwa a, adakabrɛ ka Ghana fo nsɛmtwerɛfo de wɔn nam ne kan bɛka. Sɛ Ghanaians have short memory. Baako bi so wɔ hɔ, mɛba yɛn no so, baako bi so wɔ hɔ, ɔno so deɛ ne convoy ɛyɛ Ɔmampanyin Akufo Addo, ɛɛ ba ba Bawumia na bɛdi akyiri, Bawumia, Ɔmampanyin bɛdi akyiri Bawumia ne yere a ɔka sɛ, "My husband is an economic whiz-kid." Ɛnna onim sɛ ɔno so ne convoy yɛwɔ brand new Land Cruiser di mu a ɛno nso so so nneɛma, nim nneɛma ɛso. Ɛdɛ ɛso nyɛ. Ɛso nneɛma, wonim Ɛso nneɛma ɛso. Ɛno ma mi. Makeup, ɔwɔ one full Land Cruiser for makeup artist. Oh, jawasɛm. Me say check. Oh. Check. Sami me ma me na maka asɛm atwɔ. Me say check, one full Land Cruiser, makeup artist ne team, ɛna nkania na yɛsɔ to wɔn so no ehyɛm, ahwehwɛ a ɔde hwɛ n'anim ehyɛm. Mary Kay. Powder, I'm telling you. Mary Kay team. That is it. Ɛno na ɔde nam Ghana ha baabi a fuel no hɔ na ɛtɔ. Sabi yɛn. Yɛde yɛ taxes, yɛde trɔtrɔ driver taxes. Yɛn samra back So, to the studio. Enti yɛn samra back to the studio. The bankrupt Nana Akufo-Addo led government. Na ɛna Ghanafoɔ kyerɛ sɛ ee Sammy Gyamfi maana maana wɔla asɛm a woka yi woboa. Aho, Ɔmanpanin dadaa John Dramani Mahama ɔbɛyɛɛ president no, ade papa bɛn na ɔyɛ maa Ghana? Hɛ, yɛka Ghanafo wu a wɔn wuiɛ a, ɛwɔ Dumsor time a, wankasa ɛbɛyɛ wo nwanwa. Aha, na dɛn nti na Ghanafo, wɔ saa asɛm wɔ ebi asi Ghana ha da? 1 million votes a yɛde tuu sitting president, woate bi da? Ɔmanpanin dadaa John Dramani Mahama, kaa yɛ tɔ, wanyɛ hwee. Dumsor, ɛnyɛ asɛm ketewa koraa. Wokɔka no otu cheek. Kyɛ sɛ, yɛawia, kyɛ sɛ yɛawia aka dompe, maayɛ oguan funu, mo mo mohwɛ na montumi ntena Ghana, monkɔ Togo. Mo mo mohwɛ na light no sɛ dumsor ne haw a, mo charge phone less, phones less. Ɔmanpanin dada ka nsɛm kyerɛ yɛn a na yɛn kasa ɛkɔ yɛn ho na 4 years di du no yɛkɔto aba no, yɛn ho ɛkwan yɛfa so yɛtu no koraa. Na wo Sammy Gyamfi, wobɛtena radio so a wose dɛn? Gye nsɛmhu na wodi no. Na Sammy Gyamfi nsɛm na ɔkaeɛ no, ɔbɛpa akyɛw sɛ ɛyɛ Second Lady Samira Bawumia kaa baako, makeup artist na makeup egu no, na yɛ propaganda bi na ɔyɛ na ɔboa. Na saa asɛm na Sammy Gyamfi bɛka sɛ na ɔboa no, ɛyɛ political talk no. Ɛna Ghanafoɔ bi kyerɛ sɛ Owura Adakabere, sometimes obi bɛtena wo station no so, wo program ne so, either NPP or NDC, no ɔmo di ntoro aka, because at the end of the day no, ɛyɛ Ghana ho dadwen ɛna ɛda yɛn so, ɛyɛ Ghana ɔman no na yɛdɔ na ɛnyɛ politicians na ɔmo de sɛ ɔmo bɛdi bia na ɔmo kɔ. Nti sɛ ɔmo bɛtena radio so ɛbɛtu mfuturu gu yɛn na sɛ ade bɛkye ne ntokɔ asi a, ɛyɛ hwanyaa. Na yɛntie nsɛm a Ghanafoɔ bi ɛka ɛde ɛkyerɛ Adakabere. Wei ɛyɛ Nana Owusu Tufoɔ, ɛna ɔkyerɛ sɛ Adakabere stupidly allows all these NDC hoodlums to speak nonsense about people, all because of jealousy. The same thing he did, the same thing he, Adakabre, did against Nana Addo in 2016 with so many lies. God will punish Adakabre and his evil intentions against Nana Addo and his government. Ɛna wei nso ɛyɛ Kijo, ɛna ɔkyerɛ sɛ Adakabre thinks he has radio, so he and his propagandists can destroy others. God will expose all of you, especially this boy called Sammy Gyamfi, who is always lying about people, shameless politicians. Ɛna wei nso ɛyɛ Kwesi Brakye Kumi, ɛna ɔkyerɛ sɛ they will let people come to their station and talk rubbish about government, NDC and NPP, which makes people think bad about our leaders in this country. Nti no, nsɛm wei ɛna Ghanafoɔ bi aka kyerɛ ɛyɛ Wura Adakaberɛ a wɔn kyerɛ sɛ Sammy Gyamfi bɛdi nsɛmhu a keka bi kyerɛ no. Nti nsɛm sei ɛna Ghanafoɔ aka ɛde akyerɛ Wura Adakaberɛ.